Say I said I'm Bibusa. Bibusa say bibi aboko. Oh, Debbie. Enye bibi ana aboko. Oh, bisano. Bibi aboko Jagiri. Oh, ZJB. Esi. Bibi aboko. Nyini nyina. Edme masada. Every zekwa Adam we associate him. Ye hunt o ye nda. Ya semu. Adom akwa. Na pass ho beto fine. Ye da biase. Man sir. Jagiri. You drew classroom and then you say na akura ya tena sese die na sɛdeɛ kanenie na masem bi sɛ dikan sɛ ye tutuo anase ye botuo oh yeto yeto ye tutuo ya mutuo so obo mitu obo bitu abo bitu watu bitu ye tutuo Baba, it's a etuo no me na meto. Ba se me tutuo na ebo. Ye tutuo. Ana me boa. Ye tutuo na nsachire kakra wo mu no se ye obi abon ho tuo. Wa bon ho tuo. Wa nto no ho tuo. Eno nso so wo ho. Na emom no fakesia otuo no wo ho ma se ye de kɔ ahayo. Ukɔ nwuram kɔ tutuo. Unkɔ nwuram kɔ botuo. Ukɔ tutuo. Na emom no nyame mfasa ma yanu sisumna so bribi ha obi adwen na de no wadane akire no ane kokoso no wato so wabɔ ne ho tuo na mu yɛtutu yɛ mutuo I see. na akura yɛka ahotedin a ana nickname a saa ne mo ya na madwi mo ya me nanka ahotedin sɛnea wa wotene fa no hotel CJC na hotedin ya den na ani na hopa gwegwada anade Guy Warren what's going to now guy anyway then me na me sa Me na me would pa na from shy and so on say dey back eti ahote no positive na baaku bia yen localizing no a nso so kakra na ntam nickname na nka broni no English ni no manye negative na mo Ghana ha nickname no yedin a wompe dakru ye bisa wade teacher bisa wade no wanhu na o kan ne dia to din money na mo so hwe dictionary mu dia nickname no ene nyayen friend guy name no nyina ade kro ahotedin edin a ebi a we ya de pa bi achievement bi a we ya anase busuan no asem na nye wo official name ahotedin ye boss wa na hotel e ka so bi hotel na hotel ase me ho ne hotel no na ni je no na ni je no Guy Warren ahotedin okay na eya metate e baby se kasakon se aboa ne dia jakwa ye nya no kwa ade anka wo hwe edin ajakwa no a na kire se wo ho so eja wo kwa na nso sebe oto aboa yen na otu ndin ajakwa kora se nya dia obeku na we odasani abrabo mu se asem bi to ana se okodi adwa bi mu na yese asem no yaka ama yedon fo so acha okra se opia mpani obegu nsa anya hwe obesori adrada ase ena yeka ne se ode ajakwa kora na yenya wokwa hwe ho yiye na biribi ani ho a amane bi ani okokoto mu abafa ho adi se ode ho kototroto sa ode ajakwa mpo a ode ato odi nse ajakwa kora na yenya wokwa enye den a wabatwe ba bi kakra eberoro okay now the last one here obracho aden where ne den a obewu kwaku Adam asema ye kan free say Adam hwe ase no yan ye Christopher ne yan je abodi nhyehyɛ ne di no abodi bia bewu eti no se o bobra enye den na wie ye wo ho yeyi enu free ho na fe ye no metaphorical unya nwuye kra se asase so wawu free ha no bribia ni ho a ye ni awie bribia kokko wie ewo awie ba bi obesori ade besa obeda utukwan kogumase nyame wadoma enye den obedru bibia wona wiye bredodo wona mfiase no e wona wiye it is a US election ya o mo pray o ma to wiye e kamya yese
yɛhunu ne wadi nkunim bibia wɔ na wi ɔbra bi atwo ti yɛde bibia entena hɔ da okay yɛde ndede no besi ha all right esi yɛda ase nyame adoma yɛbɛsa so ahyia bio ti sɛdeɛ yɛka no nie ɛna yɛde abrɔ mugidi sɛ anapɛ yi so yɛsua bibi foforɔ anapɛ yi nso so Adom 6.3 FM